Ebusia. Mama mamu nyinaa akɔ abasonko emfambra nsɛm CCTV. Adamfo bɔne ɛna mede eba abesom mo. Na ebusia enne enipa tirim osumo. Ebi yɛ adamfo bɔne paa o. Ɛna asɛm na ababaawa bi ɛna de aba abesom me na ɔkyerɛ sɛ ɔwɔ adamfo baa bi a ɔdɔno na ɔde ne ra nyinaa hyɛ ne mu. Na ɛberɛ biara a ɔne ne boyfriend no ɛbɛnya misunderstanding mi anasɛ ntawantawa bi bɛba ɔne ne partner ntam no. Saa adamfo baa wei ɛna ɔne no di ho nkɔmmɔ na kyɛ sɛ n'adamfo baa no ɛnso ne bɛrima no akasa ɛde ama no. Na adane bi na ɔsɔre prɛko pɛ no so ne deɛ mekɔ me boy hɔ na memfrɛ no. Mɛkɔ saa. Anokwasɛm ɔkɔduu hɔ no huu sɛ n'adamfo baa no n'ataadeɛ ɛwɔ ne boy ne dan mu hɔ. Ɛna ɔsɛ John na madamfo yɛ ataadeɛ deɛ ɛyɛ den ɛwɔ wo dan. Ɛna ɔsɛ ogya no wɔ me kaa mu o. Ɛna mede baayɛ. Na meyɛ so ade kyekra mɛba wo hɔ wɔ fie na kyɛ sɛ mede ataadeɛ no ɛde abrɛ no. Na ɔsɛ wofa no wɔ hemfa a ogya na ataadeɛ ɛwɔ wo kaa mu ni a deɛ. Na ɔsɛ me free kromo ba no ɛna me huu no ɛna me fa no na me sii no wɔ junction ne so. Nti sɛ no na ɛma ni gya wɔ me kaa yi mu. Ɔsɛ ne boy ne kaa saa asɛm ne kyerɛ no n'adwene mu yɛ ne na kakra. Na ɔsɛ daabi. Ma me fa me boy yi phone na me mbiebie mu na me nhwɛ deɛ ɛkɔ so esan sɛ madamfo ne so antumi ambie na no anka nkyɛm sɛ kafra ebia ende kra no mehyia wo boy no ɛna megye na tade megye amatade na damfo ba ne ntumi anka hwinto on deɛ n'adwe mu yɛ ne na kakra. Ɔsɛ ɛhɔ ɛna ɔfa ɛyɛ ne boy ne phone. Ɔbɔ na damfo number. Ɛna hu sɛ ne boy ne save na damfo no number no with emojis. Saa toys yi din bi. Saa na ne boy ne save na damfo ne din. Ɛna ɔsɛ daabi. Ma menkɔ WhatsApp na menkɔ hwɛ adeɛ. Ebusua, ɔkɔ WhatsApp sɛ ɔkɔ akɔhwɛ adeɛ a ɔmo chat no boy na delete emu bebre nti akɔyɛ how are you? I'm fine. How are you? I'm fine. Na the last one na n'ani bɔɔso. Anen deɛ sɛbi boy ni nim so ɔba hɔ nti no. One delete. Your pussy was sweet. Ɛna ɔsɛ na kyɛ sɛ sɛbi me madamfo ne me boy no ɔmo bu me kwasia. Ɔmo de me ayɛ gyimifoɔ. Wo mu de adamfo bɔne bi ayɛ obi. Anka me ne me boyfriend yenya asɛm, me ne me boyfriend yentem ayɛ basa. Na sɛ wo a me gye wo di sɛ madamfo baa, ka bi ma me. Na nneɛma yɛ kama wɔ madamfo me ne me boy ntem a me wie yɛ nie. De adamfo bɔne bi ayɛ obi ni o. De adamfo bɔne bi ayɛ obi nie. Ɔsɛ ɛhɔ a wanka hwe. Ɛna ogya phone no to hɔ brɛw. Ɛna otu mpata ɔkɔɔyɛ. Na ɛbrɛ a ɔkɔɔyɛ no ɛna ɔkɔka kyerɛ na damfo ne sɛ w'ataadeɛ na wogya wɔ John fie hɔ nom no kɔ na kɔfa w'adeɛ. Ɛhɔ na damfo ne bebisa no sɛ na me deɛ ba ne sɛ na mekɔgya amataadeɛ wɔ John hɔ na me deɛ John fie kura me nim. Na ɔsɛ ɛndeɛ ukodu fie hɔ a na webisa John sɛ ɛba ne sɛn ɛna wogya w'ataadeɛ ɛwɔ ne fie. Ɔsɛ ɛyɛ ne ya esan sɛ wamfa saa ensusu na damfo no. Na damfo no yɛ obi a kyɛ sɛ ɔno ɔbaa ne hyɛ nenum kra na damfo no ne ho kyere na obɛyi afiri nenum de ama na damfo no. Nenso na damfo no enhu ne saa. De adamfo bɔne bi ɛde ayɛ obi nie. Efiri hɔ boy ne frɛ no, ɔne boy ne kasa. Onka hwe. If boy ne frɛ, ade na ama me attitude ni ade. Onka hwe nti edu mbre bi no.
Ono ahu ni sa afidie amene me. Mabu me kwase ache. No say. Adenti na mu mienu. Moya ma adwen se mu begime me. Na mbo me nka nkyere mu. Mu gime mu amu. Se mu mienu mo hwe na mo dɔ mo ho. Na mo ntumi entena. Na me be ma John undɔ me a ade na wunyi mi nsi nche na mu mienu mo ntoa so. Na wotiti sika ma medi. Na wo se wadaagye e wo me so. Eho na boy no ebe puto apa ne chose onde enye ono ana na Adamfo no ne de ne ho hyehye no ene ade ne no kwa na it was just a one night stand. No so one night stand no mo fento aso eno blockade ne boy no eno blockade na Adamfo ne nso ekọ wie chie no na Adamfo ne mbom de ne nam se wasɛe no o say ni din so on ne boy ada nenso ono de onya sa ada nenso na girl no ehu message o phone ne so munhye di Adamfo boni bi di aye obi o ene wiase batakaria doso ma hu kremoni papa Adamfo boni munhye di obi Adamfo boni bi aye obi wetumi ni na Adamfo pa ne boy ada eden kra na nipa dasani ye chi wo wiase eden ne be pushu ma Adamfo ne mpena wo ne beda Adamfo boni ni obi Adamfo boni aye no wa wo so wo hwe djumede eden na Adamfo boni bi ede aye o obetumi ede wo de no afa 055 7036 109 mesese me kasa Adamfo boni bia na wagye me so say madepa bi ahre me esan so tie ababa we yasema na ka be me ye be ma na nko do no be me ye be ma na nko o cherish me so much nanso Adamfo boni bi ntino na depa bi efri nensa ema mesra mo sese wonu obi fa Adamfo na wa hwo ho yie enye obi a na obetumi ne di nkomo sanka baba we nim se na Adamfo ne wo ne ti kodi na kwa jane seya minjin bi sanko be ka ne suma sam dia che na Adamfo dia Adamfo boni aye obi ni o ni Adamfo boni bi aye obi ni mi a me de besom mo e dia me te so ane na ya asewa makram